AHENKAN933FM. Asida enya bishadi onyamya enyana sida Asido enya bishadi onyamya enyana sida Dabyo Asida bishadi onyamya enyana sida Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. We don't know mammy. Mama did the fish rap a fear. See a such a raddy. And one boy in a may and one boy in a may. They're just in a mere moon, or just in a mere one. Of course, in a mere go. That's any. And then I didn't have me. Mommy, I'm quite certain. You're quite you and me. You're at the IMI. Oh, what done I don't know. Now, in the mood out. When the mood out, or safe for no buy. And I didn't know my farmer. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. Radio Papa, Apose. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. Obano, Samari Abano, Obano, Abale, Obale, Obano, Obano, Samari Abano, Obale, Obano, Samari Abano, Obano, Samari Abano, Obano,
Samari Abano, Obano, Samari Abano, Obano, Samari Abano, Obano, Samari Abano. Obuoba nyame bro iradi nyame bro iradi nyame bro I'm not pay bro. Obuoba si bro. Bro. Ya frau abra. Ya frau. Bro. Ghana nyame, Israel nyame. Nyame, bro. Bro. Iradi nyame, bro. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933FM. Media menyame. Amenyame. Amenyame. Didinina braboy. Amenyame. Abrabo mokono. Abrabo moi. Didinina. Amenyame. Bidinina Yamenyame Famenyame Wumbum Amenyame Adia neighbor Kai ha da Makatro eba da woja kai no enenye adia naba abeduru Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba AHENKAN933FM. Aba abeduru Manpower nye wadwuma. Mami power nye wadwuma.
Manpower, yeah, where you ma? Mommy power. Mommy power, yeah, where you ma? See, why the cats are saying Uncle Put me na no ajo? Me be so. Why no senior me to me anu ajo? Eri to oni nyame ma de besi ani. E wo problem. Mommy power, yeah, where you ma? Woja. Mommy power, yeah, where you ma? Hey, come on, mommy power, yeah, where you ma? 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 Hey. Mommy power, yeah, where you ma? Mommy power, yeah, where you ma? Mommy power, yeah, where you ma? Musam fifre de mo wa for de tu wache edi mo nipadua mo kra to o ma oman funtu ye de ne nkoso eno no mi eja no ma musuro hansuo na mo sore fa no pabosuo mo kwate hansuo epre e ma botom ye ma aboso epo ebam ma ensoro mo ye foro so enya bibidi sai na menka nkire mo twedi ampo onhira mo Radio papa music I love Thursdays. Of course I love Thursdays because I have Thursday about for nobody near day. Abofo no ba nani eden papa awurade nyankopon hwe o pe bibia som no awoda wo beda ma ne nyame wate enkojeji bansiri bi nto wasene enkojeji nyama bi mfa ngu nsa ntoto nsa fa bi ntutu kom oda wonna. If you looking for a wonderful and of course a vibrant source to serve, that has to be God. I was saying Yankopon. I don't pay me off my watch more kwaba. Emfa Emra Ajatum Kasafidi. Ghana's favorite family radio station, AHENKAN933FM. Some 42 minutes after 6 a.m. A free sub break of himself no dubabo. A Ghana and some and yes in Kunya de Bremonia Beboa. I'm on mine Timia Konanim Beboa Magana. Etimia fan in Tampa Fra. And 1 yes in Kunya de Ebremono. And then 10th of February 2022. Broadcasting live from our national studios here. Achim Abu. Baby, I'm here precisely. A queer Afra Kuma in the studio. Networking the globe with the help of www.AHENKAN933FM.com. My tune in modern Ghana. Any other socials. Me pacho bit me join here ho. Yeah, the yawoda matching ya de bremo. Say anybody can catch it no. If free sub break up him say no do ebebo. It is a solid production team. A production team led by Adrempa Kofi Mengsan, Kobi K, Kwame Asante, Udi Ahenkan Kwame Yaboa. I don't pay me off here Sinkonya. And some of the doors. Yeah, didn't de bremo. Privilege to speak on the behalf of Fremi Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General, and Suruja Bakwayaka.
adwen kese ya tena se adwen kese hene na tena se nti ye be kan sem na kese so ate ase ano pay ma me fanche mu oden enchia no me chechire ne pompom fe se mampon hina bomu me to dia fa achima dwobie achima dwobie ne de aduru abrantie bi ho ye fe no ababio osi ano pay ma power to me no ye adwuma na sawo de aginem ho no enya saketwa onso info na wona ade asana agina mu minimum se mp3 onso bo ka ni mu a ubo uti nko sampa cho eya no why too careful sanso na taxi driver stagger nso so ono nso ebo ne na no sa mpa cho wo nan no anso na wo de paddle ne ma no nti ya no why steady what is sanso na taxi driver Rauf ebimu ebisa se adenti na ayenkan for taxi drivers be me ensan nan obi a presenter bi abetena ha wo bonidin Obuoba betena ha wo bonidin Costi betena ha wo bonidin Kwakunkuruma Africans betena ha wo bonidin DJ Nelson betena ha wo bonidin yem presenters ya huru ni obi abetena ha no wo bonidin adenti ya wodi bi enti ya uwe yi anofa yes was some ampani etu ni badin ani nti wonso pese udin beka register no ho a no aye ne ese ne fata so ati ase na udin aka register ni mu Samaria bado abusiafo no point so nsam ne doso Ghana National Fire Service we say season na yewo mu no ija to tom miaye ahoro basabasa Obroni say indiscriminately we report cases of fire outbreaks but I no pay ye be hane adimu nkomo atu ye ho fo kakra so ate ase kwa ben ye be fa so a ubeti ye se eja hwirihwiri ato ha ase nioma I no pay be hane adimu nkomo de amamo onim say since last year 13 September 2021 eja kese koto achim odan wo mo market ni mu ehye ne dwere bia kire se support ampo yamfa dross mpo yamfa na ewie ye mai bia bobran asemben ya o kire se na gina mo ayira ebirum so kire se o mapaso ayira ene ye hwe na nimu din ne esi da bi we wo se ye makofi oduru ka asem kire no wo ka kire o mo se wo share thank you and yes na wo hwe jahwirenhwen ya to ade mu ahye adwapade ne nioma o bobran wade ayira wo se wapaso wade ayira wo se wagina mo a madam kofi oduru o yeboko de wo share so wo share edu ti anopai bepem na ebinumo achade ane yesi ye cheche no aya kukofu ball boy yesi unwani mu ayempa so ya che ama ebinumo atena ase asum ma no ahwemu din ya ama wom na anopai wom ede adesrede eko ede ama kane mampani John Dramani Mahama unimi so ma dikan de akọ ede ama MP nso ama wom akwankyera wom mfa so yesi wom nkohunu adwadifo hema hwan atimodan yesi e from concerned fire victims omo kire se wom ni adwadifo hema bia ni bia masa omo ni nchia ne nyeso eyomo ho na akire wo mo na wache sika ne wo nsa nka bi ena wo mo aka mo ho abom ena wo se boa wo mo we fe na fa ko fa ehumni aham so sa no wo mo kire so mu ni o mu nya ho kwara wo mu nya ho eni timi no kasa ide o mo se wo mo ankasa wo mo MP emua wo mo a wo mo de adesrede de fa AHENKAN933FM so yen kan kire kane mampani John Dramani Mahama se wo mra na atameshi papa yesinka unya wo mu a anka ye ni nyawo nanso ere de ya akọ ekukofu bọrọbọ edi ntia no pe wo mo so mo toto de asre kane mampani John Dramani Mahama so wo mfa na ni mekirem ewa achim odan sansa atameshi anope ye no mbọ nkomo ne ebiso m se na wo so mani nso ade sa na asem kese si hwe omampani otie adwa so wa na ono ankasa tietia ne chacha mu aba wo ba ye nso wo de maslok adi na chi maslok wa chire yi wasan ede Ghana Enterprises Agency asan di na chi se he mon kwana mon kọ boachim odanfo adwadifo ma no na we mu nyina koso na se mon sakura nka bi a se ya botere na wo se munya na mu san ho akwa akoto nkra makani mampani John Dramani Mahama wono wo meye modan ede ahwehwe ani mu no eti anope ye no bebo nkomo
na ya jinchirimu no san say yes de okwa aten oba aten ni ogira wona ota ma intrude empani se ni ote ya nten ya want ono nso so wantie no nso so wo ho ni ono nso wote ya nkọ kirase a aye na nti anope yebebo awura madi mu nkomo Honorable Alexander Kwesi Akwa yesrawo omo a na ya ache pa and it is also bebo adwadifo ma ne de aboa wo mo yenim se even before fire outbreak you know na wankasa se yetua oka bi a udi bi ebo adwadifo ma ne bosia anything ka we kwa de nka kwa se de wetwa fufu na fira tonkwan mu no enye biribi anka yehu but ase kotuma me short agudie bi yakoso ba bi opani yesrawo anything anope yenko atwema me ntwe da bi yenko ne twema me ntwe eyenkotodwe ene gu fam ansa dansa yem na yesre Honorable Alexander say ubetumi ayama na buru so nti yema wo ma because ebeya ding say empanimfo wo fie na asem aba yesi mpanimfo antimi ansiesie nti ye kwa akire ho akohunu obi foforo ama na behunu ye mmobo eba sa na te mpanimfo gidia wo ma wo mu no eye ato ase na yenso de gidia wode wo mu no enya nto ase eni nti na ade bi koso na enye yi ane atwe adwen si so ne wo se ye fire ne afire ne wo se ye kono boko ne ye kono boko so ate ase because ye wo gidia wo mu wo hwa abato odanfo koto ye unyamu kesefa na oba Ghana nyina MPs nyina wona vote do so eni nti se wo manfo ne gidia wo mu ne wo soro eni nti se ade bi koso na enye ne ye twe adwen si so a ye wo gidia so obetumi aye arope ye sre ye de eka ye nko a na nkene ye ntiti story we nwie no nanka Honorable Alexander Kwesi Akwa say okay monfa list number as I speak now I have the list of the people and their shop numbers and into ebia na wo be doubt so omoboa ebi no abobo mu tiri mu no omokeka I have the list. It's a very tall list here. I have allocated with almost shop numbers ni nyina ekeka ho and into Honorable yesre pa e wogide so betumi aboa wo ma ye kan na nyo Honorable nko a enyo bakofo na wowire dura eyeye bakofo wowire dura egu bakofo nso nkyere damfo and into ye kan MCE enkasa de ne mfa nhye damfa ho efa ho into yesra wo so bra mu bi because asade ne kwa ba na mpi nko a yehunu no MCE yehu wo into wo so bra mu bi dan say yesese ikodo na yema na ebu aso keka se yechiche sika no obi ansa kan de ne yeye ne yekoto aba ene yeto aba be asan aba be yiw so ate ase no kure simple maka kire yakua nim Educhano, we will dwell heavily on that issue. If you want more, what the future they are called the ama vice chancellors ya Ghana nyina say betumi universities in womuntum because a teacher for mo chira dey universities ni mu no womo ekọ strike be pem na womo maaye enkwala isu da so titi school ni mu a na no kra de ayi video bi a me hwe ye omo hwe Netflix no mo hwe ebi nso kra download yes ya free bi Iroko TV and urade nyankopon ebi ni mo nso kra ko school no omo de ayi sa de om friend sen twice akese no se baby doll we se wan teddy bed what the teddy bed e bonachi ye ebi a wo ko university akosia de onye serious girl ye jaw makofi odura asem obeka kire wo no enti what the future de akwa vice chancellors ne so osere wom close down schools no na nkwala ne mrafie ne wo so obeboa ne maame ma ne twi banchi agberima ema omo de eye gare ansa na omanya sika no wom ye nya wo no nyina mrafie omo meboa wo mabusuafo bra so titi school mu ho no mo amanye hwe teddy bed na masoa na de ma na modia university no nko bi da sa first time na everyone mo so a we say could be a from all teachers alliance Ghana almost say one teacher one laptop was some be a buy you know and that's how I feel the more on my see assign the IT training be the ba yeah they buy yeah they see a virtual IT training and on all teachers alliance Ghana almost just here one more bufu pompa pie na no pay one more just one more cancel yes you mom come on cancel na asem we minim se ye bufu semu se eye omo ani biri sem na omo cancel dia minim Ghana Drunkers Association ada se anwemborofo no wom nka mu ku no
ɛna ɔmo de aba na ɔmo kyɛ sɛ ɔmo pay insurance ɛde ama wɔn members no emom Ghana pa ɛyasɛm ho wanso okuma mu ana bibi ya yɛw akɔrensafo nka mu ku ɛwɔ Ghana ha so ɔmo pay nsiachi ba de ama wɔn members no sanse ensa de wo no ma bibi atimi si yɛsɛ wo no mo etimi twoku entimi nim sa insurance we no minim sɛ ɔmo tɔn ensa ne de ma wɔn no na wɔn gye afiri wɔn ho sa aban ne na ɔmo pay insurance na afiri ne ho sɛ nso so ɛyɛ wɔn ankasa ɔmo leadership no na members ne pay insurance na afiri wɔn ho ano pay yɛne wɔn president ɛbɛkasa na wakyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn ne ɔmo ka ne nyansa wɔ because ensa so de ɔkɔtɔ na wo no ma bibi atimi si enti so ɔmo pay insurance yɛn si akyi ba na kyerɛ sɛ ɛbɛboa wo ana ano pay yɛ de asomdwe na ba yɛ na so nkrɔfo bi anhwɛ yi a ɛdambɔ no ɛba nnra no ɛnɛ kora de ano bɛyɛ den akyɛn nnra na National Concerned Small Scale Miners Association Ghana wɔn nso so mu besiu aban adan a wɔn so excavator bi mu ana wɔn ahyɛ ne dwere bi wɔkɔka aban sɛ wɔn nte ase afa ne kɔkɔɔ nti wɔn nso so wɔn de aban ne bɛkɔ court excavators no a ɔhyehyɛ ne basa asogyafoɔ no nso a yɛyi wɔn no wɔn ka wo wɔn kyerɛ sɛ asogyafoɔ ne bie no nso so afa asase ho anya ɔnwam ɛna wɔn wia nkrɔfoɔ saa money extortion wɔn ba wɔn gye wɔn sika wɔamfa ma yɛn ebe ose na wɔn tua nti anɔpa yi wɔn nso abufuo pɔmpa pae a yɛbɛkɔ hɔ na yɛne wɔn akɔtwetwe nkɔmɔ abusua yɛwɔ wei ɛna bebree ka ho a yɛsi nkonnwa yɛde brɛ mo na sɛdeɛ mu di mu no dwumadie yi ɛyɛ fearless and factual yɛnsuro nipa but yɛbu nipa nea yɛka bia nso yɛ nokure turodoo so ate aseɛ ɛno nti ɛyɛ no ate aseɛ de ama yɛn ɛyɛ the most authoritative social political and current affairs talk show ɛha no we do in-depth analysis a ebi yɛ compelling sometimes intriguing yet exciting unya wo baabia morning show yenya botre ya analysis ewe pue mantem what be da omo nyina omo te ho no na he aha ne yenya ne saa we do a very thorough analysis for you to understand he ya pe na abete no nti nyi fidie ni mfiri ha ya woni pa bebrede ma we na ya woda February so me ne de toso edu aka nafu anu mako nine na yekudi vows day valentine adofo da nti ene yebe soja no nyame yadom a memene da okyenachi yebe ko hyase wo golden city pub eno no different na yekoda yewie memene da kwasia da yebe ko asore edwoda ene vows day na nkasa edwoda na vows day na nkasa no AHENKAN FM yani golden city crown wa yasan de ntoma banchiri mu yese be my vows day and I say be my valentine eno so no be yire se yakuma pan mu ho no mo enti na wotwe yankasa no ano yeni ani yebedi kan kwa akye ase jungle warfare ho no mo sojafo na wo ho na to nsa frɛ yen omo se ye mmra ne ye mekam mom ndidi na fe omo wi a omo empunu yen obi adin semhunu wo empotam anu ma yen to nsa frɛ omo yese yate asojafo adam fofa de ye posifo adam fofa ye fire service adam fofa ye anye bi eja to ofie mu obehunu obi afrɛ no obi ya na dwen so obedin semhunu a eno anu so afrɛ soja ni no aba be mafia na kakra eno no oba wo si do before you complain bo nse chiri din eni to wo pa adam fo na no na me ka asojafo adam fo fa bi opo fa ho hyehye no fana adam fo police opo fa ho hyehye no fana adam fo fire service opo fa ho hyehye no fana adam fo obi be di usun semhunu anu aton sa fro mu bia no abebo wa ene afutuo ba kwa mhia ma no em so obofo ba ye ne ode nam no eluti na watwe ya wie ye de enya fadi agro na ye besa kra so de ani akire mu Ebenezer Assembly eno ne ye presby usa presby to de bia na me de atetare wom akwese Pentecost no me ama sorry so to de bia me de atetare wom kakra adwen me dwen do the right thing and let's move on. Eti Nyankopon ya adom a presby eno so ye kwasiada na won so ye nyina AHENKAN FM adwumafo nyina kwone wo maka bom se ne afi etwa mu ye no na ya som kama ye be fa ne live e de atoka safidie so eni nti ya no ahye ne nso e de amame eno ne ye kwasiada ebe yi nti kwasiada ebe AHENKAN FM adwumafo ni nyina na wo ye adwuma wa hanko ade a ye nyina ye ka bom na ya kwa asore wo Ebenezer Assembly eno no wo henfa tubotom electoral area
yeah our lady of Fatima chire ho no a wo mu a mo kwa tantan ye beba adu ti abusia ene de de bra wo no obofo no se men kan kire wo se peposi ni bi ni fa ho hye ne fa na damfo udi agro no wanyem we ne ye wa wasem e ma no asem na me kan me se ga Nyankopo ya do mo a ya woda da bi nya ya woda memre da maka cho se ye kwa de tie ba bi no se momra ne fa damfo ne se correct nti ye tu ma na wo mu ne fo se kwa ye kwai ya mpa ho hye ne anim hwehwe bia obi ani nlemu o kwa hye jinx sanse mo ne mema na yefiri hako ye nya anim firi hako ne ye mema nti nyese mu koduru ha e bi mu hye yi soja tare nti na e ho na de pade ne be ka no da bi so ati ase eti utie mi anope na obofo na futu ode oseme fama no no omo nyina so ye destiny helpers I tell you fa ho so sen we yesu din mu but tie hwe ho so yi terms and conditions apply udi agro soja ni obewew udi agro posi ni ofa ho nchew fire service kwa de ne na asem asai nti mesrew fa ho so hye no e wo kwampa so sanse wo posi ni adamfo soja ni adamfo o fire service adamfo drew apenten anu wesu afre wo mo enya apenten ba ko ni bi ata apenten obi ya age wani jafiri wo nsem no wesu afre wo mo obofo na futu ode bre wo na no pe no weather update ma me fan to so na Facebook no mo fa mre wo o mo se me kan cho se weather ne nsesan sister fi anwo to yo se se de weather ne tie ne sa nti ene nso so awia bebo ototo ne ma no hwekwan abefa so abaye ne yie awurade nka ho sports up next me hu se opoku otena se was restless adan so we say man mo skirt da bi me so mo ye e ma na ye de o mu firi AHENKAN FM ha ko no eno so na be ma agro na yefu unzi ye kwa na sa djuma na ye kwa o skirt ye mo unzi ye kwa da unzi ye ko jogging a na mfama ne boni peja beti boys ni beti ye dabi eno na mama dabi AHENKAN FM fo yibu ye ho pa ha enya AHENKAN FM fo no ye de na ye ne mo kan eno na mama asoja fo le ni age kro amama ko fire sisa mo ye de na ye de o mo ko ne de ye show mo jinx amo nche jeans ori omo aka no omo pekura omo nhye omo mra but ye de na de kon de ye show mo mama soja fo no be dwa papa oh no o go do no so one level Obuoba no e je de na de omo kon de show mo jinx pampi omo pekura me share that to credo aka ho and I watch man sa ho ndi management me so de audio ho no share me sa betimi aye pa sa adwuma no me ye ti wo be fa afia mpofo ane adepaduma asem ne antines afia se me mana share di manim na adepadi wachi sa na antines di unchem sa afia unse afia me mana share di manim sa de no misua free kane mampani John Mahama ho unse John Mahama one ne yiri Lodina Pia ne yiri ne di ani no monitor ne back face sa na semre tie obo no ho ban what you say o so for